because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know, he holds the future. And life is worth the living just because he lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know, he holds the future. And life is worth the living just because he lives, my Savior lives. There is a name I love to hear. I love to sing it with. It sounds like music in my ears. The sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. It tells me of a Savior's love, who died to set me free. It tells of a Savior's blood, the sinner's perfectly. Oh, how I love Jesus, Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. It tells of one whose loving heart can feel my deepest woe. Oh, who in each sorrow's bear part, and none can bear below. Oh, oh, how I love Jesus, Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me. I serve a risen Savior, he's in the world today. I know that he is living, whatever men may say. I see his line of mercy, I hear his loud of cheer. And just the time I need him is always near. He lives
Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along like the He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. In all the world around me, I see His love and care. And though my heart grows weary, I'll never would despair. I see He is living through all the stormy blast. The day of His appearing will come at last. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives within my heart. Amen. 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 Mummy and I who ase oya na do hoda. Amen. Amen. Megiri says abre de obi ehu. Yes. Amen. No mummy and I who ase enwom nso a moto ye no Awurade nhyira mo. Amen. Awurade nhyira mo bebre. Sabre na fe ye toaso na yakọ. My peace I give you. Masumdwe ena mede mamo. Happy New Year. Me mama Frishapo. Mama Frisha papa. Ewiem enye sakrana. Na ne sisi ye de ye nyina ye nim. Ani ye to aso no. O se asumdwe ena mi gya me mamo. Masumdwe Yesu na ka se yo enye me Kwasi. Me de me nibi na nia asumdwe hene na ka se. O se asumdwe na me di gya mo. Me masumdwe ena me di gya mo. Yesu na ka se yi. Enye se ne wiase eka asumdwe no ena me de mamo. Mo mamo komentu. Nanso mamo nsuro. Hallelujah. Amen. Asumdwe hini Yesu. Ansa no beja na suafo eho no. O hyase keka nsemi nkyerɛ mo. O se ye beche mo. No kora meja mamu nti ye be time a chen me mo master. Sene ye kum mi amanya no ye be kum sa. Ye de umbetu afiase. Yesu anka se esanse mo abedi machi nti mo de mo ho be fa mo totroto o. Insama ehu na oka kire wo no mo nte ase. No odi enhyiragu wo mo so wie a opie kon. Okos obe konansa na obe kon odi nkra no. Osi mi jama sumdwe wai. Ewiasi mo benya trouble. Mo ye be bom ye be di matem. Owuo ye efre na owuo na mi wu asenuaso muso be wu bi. Na mo nwu asenuaso kro owuo beba, yade beba. Na so mo ma mo bontom yem na me Jesus me ye nkwamafo no. Mewu masori na metiase dada. Hallelujah. Amen. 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 And me de ma ye we mu. 2020 wo how a wo kai ni sen. Meka say obi dasu kitane how no fiafie atwa mu no de ba because ye nipa. Ye be hwe ntiema kakra bi wa ha. Oko Lucas empathy do no ba kunchema de osunsi say men's hearts failing them for fear and for looking after the things which are coming on earth, for the powers of heaven shall be shaken. Or say osura hoden be woso insem bi besisi nansens tamota ekan news so far astrology ho a wo mo hu niema bi soro a wo mo hu bi da wo mo hwe telescope no mu a
woman na asasi bi ni han bi abetwam woman na bibia flyer fa baby omuhu bi da or see the powers of heavens, powers of earth will be shaken. Yadeɛ kakra aba ebetwam nanso kakra afipani o monhwɛ sɛ ne awiase wo so fa. Misa mo question. Ebi obi wɔ ha na adwuma nkoyie afi etwa mu yi mu. Onim sani afi bewi ama no. Ti ɔhaw ne adwendwen no. Ebinom wɔ. Ebi nso adwuma kɔ so kama. Mete sɛ ntusu dudu kɔ so ne ade yɛda nyame ase. Nanso ɛnyɛ obiara na ti obi pe pasam ne yam hyehye na afi etwa mu still enso voye. Financial crisis bebre fie ebi ana wo ka ho ana. So unya ateti bi ewo migration ho. Menim se bebre abedi mfie bebre still migration wo ma bompa ye nyina bompa ye emai. So wodofo bi wi ana ana wani na. So wonne wadofo bi muntama tete obi twa ne ticket me ka se me twa ticket say last year nkameko enti 2019 me twa ticket me wire kure free coronavirus ba no many ba me ho se me consistent date no na hye ni sika na hye bebre person mutu kwan anyeyi. Were you troubled by sickness? So yare adokro ebi kura na nye COVID-19 na ye yare fofora enkoe ana se ehawo ebi de ekọ ebi de enkoe. So wabemu tui ana na wabemu bui because obotaya ode ba abrochire no ensisi ani ana. Ebi so wo asisi ameka se yase vaccine bi aba ye be wo yempa na ebi wo call social media so a ebi se na vaccine no ye de abo ebi moja na de be wo yen ebi se SSS ebi se confusion mikrom ha asafo meyi na ye mo kenkan obi chia me osofo na yenye dan vaccine ye nwa na se ye nwo na me say me nua me dia minimo osofo nye doctor na me ye bi nsuhwem bi afa vaccine ho na me namu ya wo me TV vaccine enkwadabrem compulsory Ghana yellow fever ubetu kan ni vaccine dwe ewo mo ya say corolla vaccine ne awo inti vaccine egumi widie mu amede na me yame nko mu nyina sa mo koye test as wo TV into ni TB ya wo ya intimi dem si minimo ne duru so a bompa ye na koto wadwene kire wo say wo se won wa men wo minni sofo na me kire enuano mo me di Yesu asumdwe ma wo afi wei na nsam no dos obi so wo 2020 ko ye pa but onim ne ebesi because obi ani mo china I say na me struggle wo zoom in men susu da say zoom kura me hunu mpo etumi abasu bi enne wi asiasesa enne asori ye kono wo mfoni na kasa me ye general conference meeting afi nkoa 2020 nkoa nka general conference ye kono ba akope esa ne nsem asisi nti o ma ted wo sanfre misra momra na yemfa adwene wei mprennan division mprennan union yempredu just zoom nti meeting si meeting nso but onyame adom yesu ya biribi nso wo ka se wo badwene nsem nyina ho a wo benya problem enne ne be kyerɛwo ne a yesu pese o kyerɛ yen se wo pese asasi so wodi so nkunimu a hwehwe na somdwe ya kyira kwan na obeye free. Hallelujah. Amen. Amen. The problem number one, munim ya hawa yewo enye ne abrofo frɛ no stresses ni niema esi a ema yetete for instance yade wodofo awu wusi wadwuma sei eno ye frɛ no stresses woman na cause stress woman na cause worry enti enye stresses no ni problem ayewo ye problem pa ni se adwendwene hununti ye yi ya adwene free enkwamafo ye Yesu no so e de asi ohaw no so pacho se mate ase
Se wo pese wo ye free a fa wani si neoma asomdwe no so. Hallelujah. Amen. Se wo di si ohaw no so de a ene adue. Because in sembebiri wasasi so why na betimi a kire se yade bi bebo no anan mo no gidie keke ne de te ho. Na ne enti amekwasi me da na mada ubisa me ro ba ka kire me yade wona ho. Ensem huru se die free Ghana ye akwasi na makoda hati. Me sorry am da was am sorry. Onua ye wonyame bi a otiase. Hallelujah. Amen. Amen. Christ of Nazareth. Na sa Yesu Kristo o ye good pa o. Amen. Na wa solve your problem amani. Amen. Your problem ne say yenti ase yente na se na sumdwe ne yenti ase. Ye pewia se die ni bisa nka bibi yankosochi wo manyina ni made obia nya adwuma kase. Oba brochire wasi dan ya cheche wo maame ya papa ne obiribi a obotaye koyie wadwuma bibia promotion kosto eno na wiase frenas mdwe Yesu say enye weinko ewo mu se awurade betumi ama weinum aye ho ama wo afi we betumi aye wafe. Hallelujah. Amen. Na so ne me pese me kire se wodi wani to ewiase nko aso se o pasumdwe ana wiase haw bi aba enti meda dwene ho a ubewu ansa na wuda so enua enne me be kire okwan ya obetumi ada na wada nyame ase wo haw mu. Amen. Amen. Yehu anyame so na oboye ho ban ye di adanse na so edu ba bia ne ekọ nsohwem na ne nyina mu ohun nyina ne ohia ne se yiwani free nea etete wo no so na fa wani si enkwamafo a oya asumdwe hene no so. Praise the Lord. What is asem yase na wo bedin kunim na mebeyi ne mebi a kire mo bra ye kono. Ma kire wa ha say we focus on the problems not the solution. Oye Yesu ye problem nyina no. In sama Yesu aka kwanhwefo yesua no ye wire fi ebra nsohwe ato ye. Nia Yesu aka se mobo ntom yem mobo hiahiam medi wiase so nkonim fa wani to me so fa wo hawo nyina breme sansem nyina ye de to nwom ya bohu dawuro but eto ye ne aye honam nti na ye wire fi ehu abekan yen eni nti mpa ibokura ye bo a na ye suro ene ye krado bra ye gusi na esani se ye dwini bebiri wo atete kakra na ato ye nti no atete no a na san boye yade enye problem no wo yare no kura nnuru sa ba wadwini no a wafa eno wo dwini ho ye mebewu ana mebeyese ana eno na ebo yare kese ene sei asem ene ni duweni ko si asumdwe hini Yesu so na se wugini dia ubeye free indeed. Hallelujah. Amen. Amen. So ebinum sura na yenga na kura de ehu a yede tete yenti any stories hu a yaka kire wananse semu sasabonsam hu stories abayfo misai wuti taya we ya na obi aka yesi ye kura abayfo ntumi twa wuti na de akoto park so ne abo ana ahomache na de abesi wuti so akwada kitikiti na ehu akaun ana mitini yakotwa kwabo no ball ana obayfo bi na timi fi ho wa obaya brewa bi anyina che bia wo na wokunkum nipa wo fi ho ene na me kasa ni abayfo a aba Philadelphia sese anya gro because first ne ye mabawa nti ye nam na merwafo na ye abayfo ye so na yesi ye di 60 ni 70 yo ne che se obi adan bayfo sese awurade hu ye mobo na ye hu se Jesus Christ to meet tia bonsam konso. Hallelujah. Amen. Ye wodam kwansan wasundwe for when it to wogefo Jesus so na owi not yase ye hwe no but otiase na say baby owo no ehwe ni ho
Baby one coronavirus into minko. Amen. Na yasuneti. Dear ni hune wo. The right focus is Jesus, period. So what person we assume do and name be chiro kwanya obenya asumje wo fie. Obi eni ho de asumje bebre wo. Ebi no madwene o mse jama wonye sika obenya asumje. Eni anom se wonye sika wie pe wonya 1000 na ya o se ni anka wonya 3000 ebebo. Adenti no obi oye millionaire otumi wie sika. Obi oye millionaire or send we are buying sika because economics say nipa any nyeni awanya ho na the more no awon sanka biribi no eye wo say anka wunya foforo anka wo and nti hu obi abro san na wani bre a wutumi sisi abro san bi pe wo say hu abro san foforo a fe chen ho a na o ye ma hye e ka nko anka no ye wo dia age say wo ma wani ji kakra wo senya Yesu aka kire no hallelujah. Amen. Amen. Asumje. So ye mu bi o ha ohia nyansa ko bi sa urade ko bi sa Jesus ono no de makwa eno text na eguso no na on de ohwehwe ni panim o se mom se wo bisa asumje afiri ni ho a wo bisa nyansa fa gidie bisa nti ene fa gidie ti asem yi na wo kwa ni ebe ye no ko practice na wani baje pa na sabe adiasa me yire mi mse obe me ha na ya meken eye oyobi ana nka first no ehuni niema na bra ye di software che no na ye hunu niema no me dese wanya kokoduro soronko hallelujah. Amen. Ye de ya ye be ye mu hwan na enwu ha ye de ye be fira asase so empire ye boni se urade ma ye nhwe ye ma na ye menya baby sipo na ye koja omo ebi o metimi ato aso Ewurade aye bia ma ye Ewurade mama ye nwira adwene pa hallelujah. Amen. Na ye nya sumdwe na Jesus akoa ma ye o say se wo hia nyansa se be ya wo nya sumdwe for 2021 bisa Yesu o de chekwa na wo bia wo bisa no gidi se wo nsa beka na ne awadwene hihimu na ye ontanta no unya hwe what is say po asroche ebo enunti enempa ya yebebo nyina mo hwe Yesu ohine mo hine na ewure mo ewurade na yegu na nimu asise o ya hwe no saa na ayi plato owura mi bisa question awumu ya mi ubu ya mi a nka mi wotumi se metumi agya o ohwe ni di wasini tia sete se obi a odwan a ya chi no ekoku no ya sumdwe nti na papa ibre se o Amen. Sebe ya yebenya sumdwe no wabo kwan ye di anim nti wo problems no wabegye egu n'echi dada nti ni na man tampem no eno no de saye yade ne hallelujah. Amen. Nti plato oka kire plato se yamfa nhya wonsa nka wontumi nkumi o na de ahya wonsa mahini ni wiase na se mahini bo wiase a anka metimi erezi sojafo na nka ye mfa me nhya wonsa papa we koda anajo no ne yire so dae ka kire ni se owura no a wo interview no memfa wonsa nka no na ni amenhu no onye nipehunu papa no bae na obeka kire nkrofo se mi ntumi nku papa yi otie ne yire asem mema no amontie mo yire fotuo no ema no nyame ahira won Amen. na montie won kasa bi na tora bi aye mema no etimi ye putuputu but ema no nyame form so why monka me mama wa hanyina Amen. nyame ahira mo mema no so monka me ma wa mo fo so Amen. Amen. wonti no so asenu ye yo na ye hwe no ese wa so a wasenu na ye de kokun no papa ntumi okom de no wasumdwe asudie na ye de to no so se wo benya asumdwe na sa asumdwe we eye huhum asem na ye pe no ne na se wote ase a obeye momma me example nkire mo se wo kasa kire wo baketwa na onpeso osua de a na ye batan na be ma na aka chense daachi bi ebesi wi a which is akwada a wadi be
11 years not here. Until I say that channel on Nania brain and phone, chatia, we see soon dear. Ain't until I say, Jesus winning, son of one who says, say, ye papa num, I ye be woman 2 year full. Ya am fan near New Year home, and so now ye late. Ye mammy soon we are near soon. Oh, mamma, wafutu me fire and come ye. Because ye son, ya junish scientias, ye son, ye tear. Heaven in Samono, yentias ye. Ebeye den na yebetumi akotena baby anya wo mra awurade wontumi ye miracle bi ma COVID-19 anka emfiri asafo yi mu ye president yi ba ko coronavirus ekunu obi eni ho a yade a be we free na nadom kwa nti ne ete ase amen esani se ye ko Yesu ha kosua nyansenti me pese me twa asem no so entem number 1 ye Yesu formula ba ko a me pese me ka kiro 2021 say men nan dwene entraso adwendwen di obi abedwen obi eni asase so sofo obi eni ho a wo yare na wo say adwene mfa mitri anasa asorpanyi anasa foba ye nyina ya bedwene Yesu kurapo obo mpaye no eduru ba bi na awreho ahye ne ma na ohwe owu obewu no a na ha no nanso say agya ebetumi a makuru we ntwa me ho nanso enye me pe wo pe na enye ho hallelujah Amen. eno achi no na honhom na hye ne de ne haye no ma 1 nti ese yasomdwe eye adwene traso a ye dwene ye tete wo kete so dodo enti yentumi na papa because ye dwene o ha no ho chen Yesu a otumi yi o ha no free yeso eno nti Yesu afutu a mede ma oni enti anuano meka kire mo na ntete mo brei hu oh na de na medi 2020 adwuma ben na meye ana de na ye benom ana woni pedua ho ede na mehye so enkwan enchen aduane na ni pedua enhia nchen ntade sa na text ne ka o monhwe ewie mu no ma se wo mu nua buro ye ntwangu pataso na so musreja oye wo mo aduane na mu ni panti mu nchen no ma anuanom ni awurade pese o ka kire o se afi 2021 bebrese nyina so bi wo ha no wa nidi afi etwamu because ne ho kire no a onka na minka se awurade trimu ode obi wo ho a wanya ba bia na obi wo ho a sabi aduasa wantumi anya ntuma mfira ye hia nyina mu wadwuma se ye nyina mu ye ho a ye wai na mama nkai ne awaya ma ye ne ye benya so Amen. Amen. so mun chen Amen. sukoko Amen. text ne ba ko ni Filipo fo nwoma eti mo amobe humuhu text ni nyina o se mon teti bebre ewo niam nyina ho na mo bibia mo mfa mo ha mom na impaibo ni osre eni aseda mo mfa ni ehia mo mfa ntum nyame you problem no toma Jesus eno na Yesu ya ne no obesom ebia na problem no nkonwi but wugidi a wanya nti wo wure hye Yesu mu se wo yenkunimdifo nti o se memma wadwene aye free hope ninti gidie ninti wo wasumdwe hallelujah Amen. nti o se na sumdwe free nyankopon etra adwene nyina no ebetna wo so ebehye wo komemu enti se meka se meda amada eno nkire se mini problem baby am we kasa horo ehia ha no French for 80%. We ni pattern be a French for 8/10. And brofo for kakra na brofo fita fo no so se wo ma asase ne ha na esuno bia ne nadwene. Enuanom ne enti ameda ne se menya butu frɛ me yire se busua ma yɛ mompae. Na yɛ bompa na meda me se have trauma ho odi betimi ay mede. Awurade ne aka no yɛ wo dia. Na mada. Hallelujah. Amen.
Number 2. Number 1 is say men na nwinwini bribia ho fa wo how no way you know fa dan paibo to how no ma Jesus. Into 2021 number 1 no sani ebe ya obenya Yesu masum do no na waka mo. O si ade na wodade ni nemo wa dwe ni tumi ya obe. Number 2. Kan winshira. Hallelujah. Amen. Amen. Na seniema nko yie na ususu se obra sroche no abu afa oto. Kan winshira bono baako maako. Se obra sroche de wo rekwa. Oboto dwen sani nyina ayera. Kan winshira pino bobodin kro. Nanie nyame ayebeye wo mwa kayo brasrochi na kan winshira Pastor Pia Kubi ni Auntie Grace ena wa hei na me danyame asese ye nante ya chew ebribi me ne me yiri tu kwan ye nya accident me yiri trimu pae owi anesa wo honam na Pastor Pia Kubi na ben me one ne yiri Grace ya wo mu kai pa me kai san shire yo me yire na ti ase yo. Amen. Hallelujah. Amen. Oti ase. Na ye fa me yire no ne omo kan me ti se omo kan se o ma me ni de wawu ti mu ni kan fo no nkwansa me so se mani akata me hu hwe nkwada me no omo nam so tie mo frem pastor mi pira na me nam moja hiem na me suso mu na me bom paye ma no yin se mani ba konso anho aka meti asio mi wi o Amen. Mumiana Yahuwah sine inyanko poti ase hallelujah. Amen. Nancy me yire yari ye ko hospital mojare ne ye ko ani gisema menya ne se mami ate ase se me yedima foti ase hallelujah. Na ne o kan ye hye me nkuna ne se ne awurade ayama me hwe ase na we ye ba ko o me ba ko na me ye national service ye say ka bia nya ase na se me yiri hyem nti wo hwe ne mama so a etwa no ya kasie minu ani nyina moja tufa no ma ohun ba bi oda o oti ase. Amen. Na accident atoso minu na me wo mu o car no ye fa to truck so etete pasapasa nipa nwotwe a yatim yehu anyame tuminti ye nyina ate ase. Amen. Na Amen. enhira wei mankaya na me yeboni ayefo. Eni nti me yire se na se me yare na se ba se me wumpo a. Oh, Ewurade, why ye be my why? Amen. Can we share a pino bobodi? My worry your photo me, your friend. No, edin will be watching me, may you know, Mempesa may JJ no, Pacho Bimbo Dino Naminti. Nick. But the over first one, Okrawaya. Number 2, no wedding. Papa way, Oninsao. Ana oni 9 inti ekukuru no na de besi what is says sabia du asatoy na mpacho hwenidi no na kobo armless person oni nsa oni 9 na kohwe motivational speaker asafo te say ka meeting na bomodin akotie papa video wo de wonya na se wo ha wo chen papa yi a wo wonsa wo won 9 wo won hwene wotumi home wadwuma nsai bibi kakire bi na tochima wa start ibonya mesombo papa we emuna da na obaye no nensa na oni no o start didi rough kura kakra ansana o start kenyam sam na o start anyam sam kana wosie gudom no so na wo mu hu ne omonye anuanom ne oni nsa etumisere na uniama nyina ekoyie ade ba kupia tochima so awurade mpo se meyo enu mpo
na Yesu. Mahu doma egu na chi. Na papa we bomodin a wo de ahwedin no kɔbɔ wɔ yi so. Na handicapped persons are woman abas asseso a or motivating na or ye speaker woman didn't go schools ni ade na ni wheelchair no or say a Mercedes send you see or say Ferrari ni wheelchair na de na siso eni gienko a enuanom mama mani nje wa na Yesu edi nkoni mama wa fi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Give thanks to the Lord. Or say, ye wadiaye. Answer now be bompire ne ye be niami kan nyina ye be practice ye 3 o'clock. Don't miss it. Ye be de wadia sene na wakan winshira. 2020 mididi. Snow is 30 year menam highway mapon anajo nanse ya o na ese yetumi nanse de aloko ye mintumi mpie because ewuo no kwa na ekoso. Ewo ye kurum ha ti aloko is ana Philadelphia me check in ra nipa ewuwu enya sam ketwa na awurade adom ti ensuro na oka ho. Hallelujah. Amen. So praise the Lord. Give thanks to the Lord for he is good. Jesus or ye good power. Na ne do etra ne manyina so. Ono hwe nipa ni mo we bibini opewasem. We tietia odo. Tenten odo. Se wo anya din bia wiase a wo din e woni boku mu. Hallelujah. Amen. Na edi ebio na ohwe. Osi mu wura na ponkasie mu mfa anije nwom. Na munda na se na awurade ye na nadoye wo hoda. Hallelujah. Amen. Kanhwe na hunu se Yehowa. Aninti meka kire number 1. Meka ye ne se jaya dwendwen hunu na fa wa dwendwen to awurade so father and Bible. Number 2 meka ye ne se kan wunshira. Kan wunshira. Wo manyina nyare afi mu omda so te ho. Afi abe ade na usiro. So obi yare ekura wanya hode. So obi wu abusua mu kura no a wabɔ mu amaka no ho ban. Ti awurade onye bi. Wayepi. O say momfa ye hawo ne ade so nyina nto no so wai na odwene ho. Hallelujah. Amen. Awurade dwene ye ho too much. Meka say meba ye tu kwa kwa baby. Na na ye ne da dan ba akro because onyini papa. Nanso o start nyini. Nti ye say ye betete no na watimi adane dem. Na me ye kempiri bia okoda hosisia no abebo pono papa dada dabi misro anhwe ya no obi abechimi no aba na ye na koda me ne na bompaye nti me chi no tra ho na me se meba me be kan se mo akiro hwe se wate abofo enkape o se yan wate Yesu nkape o se yan Yesu ankasa ene abofo na etwa wo ho ahia. Amen. Inti mpaye ebebo imes pesamo akoda bio. Ye wadwini mfoni se abofo behwe wo so. O se dada ti abofo no won beba mpa mesia. Na mesi unhu won but won mo bewe ho. Na won mo na we dada ne mama nti ya yenso ye da yetumi da. O se me da se. Ani eja mi. Ti me mane bompaye na me bompaye. Akwade die. Ade achiye. Minyini so hunu hwie o. Opie ya dada. Abofo kensie bi obejira dan ho. Awurade nye ye se nkwada. Hallelujah. Amen. Se man ye te se nkwada nketi o ya. Munko heaven o. Ye di achindie. Awurade si bisa na meya ma hwehwe na obehu bom na mehinu. O se mu amoye nipa bonefo mpo. Se oba bisa school fees a. Unko sesa abo emehye ne nsemu a. Empenya hina masuro eja wo de wira hyemi mu na obisa me afedi wusuro bio. Aniti se wo de wasema Jesus a mesra oda na awurade no abofo bewen hunhu no te se ne ameba ne kan ye no hunhu mu no obehwe wo so. Hallelujah. Amen. Amen. Afei next one ebema wanya sumdwa afi. Moma ye nsua se ne ye kan ye na. Muntie ni yo. Meti we medi 65.
Everybody made that was you. Amen. Me do retirement age. Na kurom hana yet me ma allowance kakra na we ye adwuma. Na men na Awurade ase. Ni ama fam. Ewie mu mpa amafa. Kurom ha me ba ye. Na me se elo premu wo Ghana wo tena lo premu ese ogi wani. Na kurom ha de ma tena mu a me fe de. Na from inti media coronavirus ba ya yentu kwan no. Ani die mu pa na me wo. Because Berman University, I hire 4.5 hours, 5 hours. Me to me comprehend general conference, division, we yantenefie. Me yeren so, etora bi ana mi su se me tenefie kakra. Ewrade aye bi amayo. Baby. Me ba US, ye ka meeting bi aye koye. Me nka no basa. Me ti play mu na wie mu nye na ebe mu tirima ni se I didn't tikura na manda. Na me prem hu say because mo kan say wie mu nie nti ye ntwen efe ye faha na pray no say me chia me kwan me de ko faha nyame ada woroma kekiri na ebesi esi ye bebo opono a kranana me yiri wa pia na owo fie nso efe mi gina ho BBC me o me nko ebi a kurom kura na me mra BBC bopono no me bobobo efe di akire me teneke mi wu me baya me yire da fom na nisu ebiri no ma na twa to fom na ose ne mpaye nyina nse Awurade fa me kunu bra Awurade aye bia ma ye ni o Amen. me ma me na da ho yo me fra ambulance enuano meti ne no mamfasafo a menim so ho nti memfasafo ampie me fra police fo ye be bu ye pon kasie ba ma me na da ho say Awurade me da wase se watie me mpaebo Amen. me wura se wa mantem anka wonti asempap Yehowa ye bia ma ye ne o moma ye nka ye nhyira Yes. na ye nda ye mfa ye ho nhyira Awurade nsa na ye nya asumdwe na medem jawo Yesu asumdwe 2021 fa somtwe hallelujah Amen. O se Awurade bua me na mentumi nkan me na medi 65 Awurade se ye nkwa na ye 70 enti adom bi ba na metra 70 o enti se me nkwa na ka 5 ana aka 10 wo dia menya 80 fra na just aka 15 years wonso a wone o ka se obi enim ne nkwa o Saka ye 1 year, saka ye 5 years, saka ye 10 years. We don't know. Into what you find say obenyini kura 90. Saka o 20. 20 no pancho ebeba na ema. Ebeba ntem so, ochena so. Na ne ampeza me ka kire on say me wo bere kakra bi tena se wasasi so. Na Awurade ka kire me say Kwasi uwu kura. Ukotena se da wo mimu a. Dankwa ene nkwa ketewa yi aka me 10 years yi na ye wahi na ese me de manisi so wo pass me bia na kwashi enti ne ma mani je ne se ene ewiasi ewo mu se ye nipa oha beba de anse Awurade kurima je ne tra nkwa na 10 years yi aka hallelujah Amen. fa mani si everlasting life no so eno ne asundwe no. Now the moment I obedwene say bibi papa bi da wanim na ye yahoho na mamfrafo ne ye kofie ene no wuo mpo san ye mfaso ma Kristoni hallelujah Amen. Amen. Anuanom asumdwe samba ko amedija oni ne edi honie eya fa inkuranhye fa hye utrim utifia dwen pa ho na be ma wasumdwe amen Amen. enti wo thoughts wadwene montie ne me be ma mo example o si esane se ya pagya munti ya pagya Yesu nti momfa mkuma ensi niema a ewo dankwa emu niema etrasasi
things above. Niema ewo ewiem ana ewo honhom. Baby a Yesu wo no. Otine papa nifa no ma wadwene nkoto ho. Onua, wofa him book a to nwom a ede wadwene tra ohaw so. Hallelujah. Amen. Set your mind above tra adwene we. Asumdwe kese pa Yesu de ma no. Man fan to wiase niema so. Say ye coronavirus say vaccine say bedru me so endru me so say me wo ma ho odin de na betumi aye me mpa ba ne say Yehowa wo na me hwe o say me transe ma o Amen. say me wu a me wu ma o Amen. na efe die baby o Awurade nhyira o na nate honhom nsem ase. Hallelujah. Amen. Set wadwene free. Amen. Kristo ni memre dani tie nyom papa to cassette a ebo Kristo fo SD nyom papa asem wo mu no tie bi enkoto cassette a eya wereko cassette kan text sa e man kuna nhye Isaiah 41:10 no Psalm 23 no kinkan what wa opato audio Bible se ni amaye no me audio Bible tro bia na me dia tobo na me tie Yohana sempa na ye bokyere me bra me mabre no na boti anuanom na tie Yesu hunsem na bema wasumdwe. Amen. Amen. Na o hwe movie nso a mo hwe movie pa mo me enjai alatafo movie no any Ghana movie a obonsam bi otwe obi moja no ye anuanom ne awode bewura wadwene mu no eno eninya so eno na beso da ye o moma yentwe awurade Yesu ho nsem na yemfa so da ye. Hallelujah. Amen. Ena ye wo films bi a eye horror films ye kumobi na obo nsem moja gufom honsam sansem we enuanom ya tra moma yenyini nko yanim. Hallelujah. Amen. Amen. Yema sebe ema ewrowro mo ho na bemma butu no so na wo hwe adwene pen na wodi hye wotrim blue film na brantie o ye Kristo ni se menkohwe kakra nhwe wo mra ne papa da wo nchen the real film no ene wo yire na wakoto mfuni na wo se mani age ho awurade nsa wo yade. Hallelujah. Amen. To audio Bible Matthew asempati num kochi nso ho na wo kenkan ne niema esane ahyase no time kakra me waste yenti momfa nche me na me wi ano no hu 4/4 pe na kire se ewie enuanom ni tietia ne se ni o share ye boss oba be fa ya kofie no oti ase wai. Amen. Owi na wasori wo haw no wa fam bi na Jesus haw no ye mu bie ni ho ya fam bi ase ono adi nkunim de a o se medi nkunim na ma wo de ani gidi a wo de bewo me mu se yade na wo so a gidi se mesa o yade Yesu ne kasa. Hallelujah. Amen. Me berepo nso na se wo freme a ma meninge still se me wodam kwa. Hallelujah. Amen. Mama yen so ye gidi mu de. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. Ni o share boni ye no kwafo onfeli yen Yesu si asasi him tontin tanso sabuni o mensusu da say United States obi be behave say sebi aduasa ye kuromu bre atwamu a ye to aba na ye yi no Ghana abatu ya ye hwanya na ohwe pasapia ka ho asem United States akonwa no ebiribi beba ye be hu niema ye hu chense ni nyina wadi sem no mu na ye nte ase nte ye kasa bebu aban biye ni ho abaso a wanko soro ansa mehwe ase na me mompa ye se US nhwe ase na mom nkomhye na ehu enye ne na bi ye beba na moma ye nhwe ne atumi akoso wo United States akonwa no ho menim se Biden na wini se obenya kora mo hwe na Pastor Pia ka ho Ghana de enye moma bebre because biribi da na ye
akonyana ne epre ba se ye na so awurade nti ye be koso anuanom fa wani to osoro ho na asase de awurade bebo ye ho ban de na so ye briu tiawa bi aka ye mfia kakra bi o mama mi some question ya ya ba brochire ye free Ghana ba brochire e ha de asetra ne ye kakra cha efie monim say Ghana obi atumi adi 100 plus a otiase Yes. enso onko abrochire da o ne ba kura anyeye enso otiase na abrochire ye Ghana foimu mfia say na edi wuo ye wuo ne Ghana wuo ni nyina pe ne aboa kakra ne say atumi amane fie kakra ma nyanka bi enya duane adi nyame nhyira mo Amen. fa wani to dan kwanso ne no ne asomdwe hallelujah Amen. na bompa ye ne ye obebo ho ban de but emfa wani nsi wo house ebiri bi ye ne Yesu betena se hwe nkwade ye akọ heaven bibi ni ba bro ni ba aboe no mu bisa Yesu question se ne ye obo kraman ye wo baby ko heaven be ye do heaven be ye de omam papa onyame ya hyehyɛ Yesu Kristo asomdwe nkam o happy new year Awurade ma wa asomdwe 2020 Amen. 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 fa wo how ma emu so wai ye nipa ye bedwene kakra de na so how no ba pe fampaibo gi o how no ma Yesu hallelujah Amen. adwene pa Amen. na kan wo shira Amen. Awurade nhyira o Awurade Amen. nhyira o de wai Amen. Amen. won sohwe na to 2020 no Awurade say what they sheminsa meyama why Amen. Praise na wo immigration document no afi ebe wa fe why Amen. 3 o'clock ebeshia Awurade nhyira o wana domunti amen Amen. Pastor. Amen. Amen. So for Ansah-Adu nyame edin ededa wase wo nyame ase amen amen yenyuma yedi echa osum atuo no yate ni de debi se Yesu tumi agye nkwa menda kwan efonyum ahasa aduana tipra oda so da mute no obetimi eneme ato ya tene de debi se Yesu tumi jinkwa trawani jisam numu Yesu tumi jinkwa mo amanye no manyina for me pone chapo o nyame sikoni Yesu tumi jinkwa masrochi mono brose Yesu tumi jinkwa maboni funyi nanti Yesu tumi jinkwa Oposun supamuntu na po abodanye so sasibe dia rusi Yesu tumi jinkwa tubwa kusem no so Yesu tumi jinkwa ni wuni ni dankwanti Yesu tumi jinkwa to no bra wa hamu bra kuma shisha dum to dio busunkunim Yesu tumi jinkwa my name musukasi Yesu tumi jinkwa maman eninyina Yesu tumi jinkwa
Tiam kankwa Jehoasam nkokoso nintokromu yankunim de jomnisa Yesu tu mejinkwa. Amen. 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 Mama Yanishra. Odom asumdwei a free Jesus Christ. Yesu Kristo ankasa asumdwei ni bi. Asumdwei a etumi bubu ewiase haw. Asumdwei a etumi sayade. Asumdwei a ema gidi a etra asasi na dwene dan nkwa ho. Sa asumdwei mo ho ban wai. Amen. Entra wo ne wo kunu ne wo yere so. Amen. Entra wo ne wo ma ne wo nananom so. Amen. Sa asumdwei nkofie Ghana na nkoshinshan wo mo trim wo mo mpo wo hia kekere won emu. Sa asumdwei we ntra America man so. Amen. Na yensa kira ya dwene. Na yehu ye nakan na yenhwe osoro ahini. Amen. Emra Canada, enko UK, na enko the whole world. Asumdwei nkan. Amen. Afi we yen hira fe man wai. Amen. O Yesu Kristo mo jadi hyemunti. Amen. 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 Radin shiramo. Amen. Amen. Hey, and yes, I bring the I do say a ponty and so to me free. My microphone no anchor off na be a ma them. Now we about 2 I don't crown a bit share. Mr. Monanka originally no I have for Philadelphia person parents meeting, but I know Nina the day Colani parents parents meeting and then must this week. The 2 o'clock run 3 years and so for year. Mama
Emitimiyimde seminye yate chapa zinyinara Ono na menya kwa chinya sumpi Sana ninyina oye yate chenchazi Nemo kwa jiwura Onyi uwe wurazi Emitimiyimde seminye yate chapa zinyinara Ono na